What is a santimemua? What is your big body of the bonkumuto? Debbie, now you find your crown. What check what your son, and she shall friend in our France and tissue, Council of Franklin's you, Eticotino, one way chap, one word your shower, one yam. Nadia me came, one fine yan, ya, and yatem did the machine madachi. Shall I wound to me no? So when you will be our punny one, or about the grab and tear catcher or send you now train yet. You know what the time. Etin and I made it. If you send you baby out at the chemua, what's the young will be made, you know. If you want Yama when you're your phone, and what the tree. Mama na mokoti ayemle wo de boss so na wo da ya kwate din die duro no me dia ba na be ma kenten me se me de kwate din die duro na ba we de wo di gu anum na wo sansi ogu so a wonder wa na ya aduma ba ma kwati ma ayemle mem wo di wa na watata minutes ejina so a wo yire ba betena hall arefo ya mamu nyina kwaba aha eye Nana Bema TV Nana Bema obehu ye ewo Kumase ekenka se eye adwumam Gawo Junction eho na abehu ye udru ho pa drugstore kese ye ho nifa no so ha ofa okona na Bema kache enso ano no na yale ekotwi ekobrema nyina no wo so akona kache a ono de atwere ampokwa abanyankopɔ ne nananom ama no tumi ne adom a this one fa ha dadwene anko wudi sun ekro no na de anigye epie enso efiri ho na meka e de amawarefo na moate se Nana Bema oye counselor eno nti so ha no dadwene amandie mu se Bema wo yire ha wadwene ana oba wo ho wadwene ebia na nsem no wa wontimi ntrasenka ofre no na aka kire no a afutuo bia ne adwene bia wo no de Bema wo eno achi owaduru a wiasema nyina agina tomu India man agina tomu Ghana man agina tomu a eboa mesiesia wale sansa ware mu ena ne ade a eno so ehia pa nti so ha sa ne dadwene na amane no a na adekɔ no ho awie yatenase na yatenase a ene sansa wo counselor ntino ene oba bia asem wo pie na yeba ene no abeka ho asem ene sei ababa wo bi ede ena wo ne Bema bi ada emu nsem aba na ha we yemfa ngwada ene yemfansie ababa wa yefa na Afia schwarzenegger na sa amrede wode ababonten se woni chama wontumi akwakoda na rahosem wo mu kura ne se duru baabi wo se chama wontumi ne da na se be wo ta pu ene ne keka ho ah asem wo ye dwene ho ayente ase ono kura so baabi kimi ne Bema da me basa etimi si a yende entimi hunu ti yaba tikase we adwen eho na ye ba na ya bebusa no sansemi mu na no achi emu afutuo wode ama Ghana for ni tutu emebuna ye ba ye ware ensu na odofo twen me da me ho abasisi a me ba ye ne nana obidi nkomo afansemi eho arefo ya mama akwa abasem atwen ye na ya da ye ho abasa ne bi kan ema mo ne nyante ye no samre de nana atrase ohese ne awasi atra na sese gaso na de mbodu agodo a ekura no a na chese tumi a ye ka se twede ampokwa na ne nana no de ama no no ne kure tudo wa o hwe na nimu a yeso ko na kokko abre eda ho a obi na be ka tro se abre o hwe ho a wo mu sa abre te wie ye ne no abetwe komo na kwadaroma ye mo ha meji usu aburu wahine bana ho te sei kire ampokwa nyankopɔ ne nana no madaroma se mu go nsa mo kai ye sisi nyame adaw ye ho ye pa ye da ejamase so ho ye ejama da roma na wo secret ne sei wa ho fe bebrebe mu ejama da roma busum ene me nyankopɔ na asiesie me ene me nokre na bi no ene me dwuma abosum so nyeyi omo yale sabo omo yale se aduane a wa meto wo wo ma mi jaso no ye ni echi sa etu ono wo bai we hu sa ne ma me ko bosom so eti ne ma me sanye nti ono so sanye ene so wa se le bi okwasoro nti ono wo mpe senti na go too soon what a shock no class insha ebra ni so mu nyina beba de ne ma mo che mo secret ne sen akomfo san se mi hunu akomfo a mi hunu komfo hema bi a wo twa mu be se wo ha ene ne kekeka ho na mo secret ne sen akomfo de ye nyini o memi no na no okomta no ya wo wuye onyini ya wonya 145 e ka ne mpesa ba ku sei ene twifo diama akomfo ye secret ni se ye ka no kore me Nana Bema kenta metie mabosoma no na me nante mabosom nante achiri nya de wo beka ena meye dia me bosom se konfo se na me se ye no eno na me ye fisa ono ene ma je nkwa me dan no
Adie nyina mu. Adie nyina mu. Ogyina ma me Nyankopɔn. Me fa no so na me hu Awurade. Eti katachie de maboso de me to mo so ana ma so. Agimanta no. Me tene so ana ma so yo. Be me na. Dina na wadaro ma ya no mu de 2 years so say bosom wudi akira heaven wo ha onko bie no. Woni saafo no nya dwen. Na nti mo ya no obi yale amu hu ahu. Ni pa no bi yale. Yes. Obi yare e wose mu hu. Mo beto tete bre no a ne ya nananum nya 150 140 years no. Ene hwa na ene omuduru 80 kura. Ene de onya 40 na ye. Na yale ni mu kura bubu chen 100 years. Wo mo na abusuma wo mo ekuranti na ma wo mo cheye. Ansana santimemu anuma na se baabia beko agi baabi ne na ne bosum di nanim ne tano ne di nanim na kire no ene ma mo nkosa mokọ ase ebesi ekira ma mo nkosa mokọ ase ebesi eti me bosum no so hu ne physical say ya ka me na me fa ne picture nkire ma obi ehunu say you am to 10 no na wa bati gaso say no mo twa ne nti na wa didam ewo ne nsa tu hu ne nsa ne nsa no ti se me die bi wo die kra de se wo wa didam ama ne nsa no ano aye se poti frisa tete no na me nananum se wo mo de na ekọ akon a wo mo tu no odi ani ma no de ne nsa age wo mo ntisika na ekọ ne nsa ne se ama ha no mo no aye se jepi ada wo mo twa ya me hu ne ya me hu twiri me you say yes eti no ena no ye mfa poga nya soan ye mfa hwe ena ye brei so eno na ye brei se brei de Nana Bema TV so ena wo hwe ye Nana why a counselor na ye tititi nsem bi se ya na wa won chen ene beba san se hene bio ene mfankro ababa wa bi e wo Ghana memu wiase man nyina ne Ghana for do no atenka ye friend Afia schwarzenegger na odi nsem ya ba betudwa gise mu sei ena mo betimi akire ye mu san se mo aye banyansafo mo tasene ye ma banyansafo enso emu wone panin bi a wodin ena wo mu anya ntokwa ena wono afre abosom wiasa wasante mamu wo mu a ehye wo mu a yenim se bia yenhunu wo mu din da ene ne kekeka ho se wo bi se be ma no ene ne na da nsuo no enku no na se ono so a oka no aso one be ma no ena da ono so nsuo no ku no lawyer bi enso abeka bi wasan ato saa nsuo no bia bono a dia ma lawyer no se lawyer no nsem no a woka no se ye no kure se one be ma na da nsuo no enkum ono oba no so one ne na so ne bia wo de troto no so a nsuo no kono o kaka kontro bia na o kire se empo ne be ma no eda na se be na be ma panimu a wo wodin wo ne sika na wo teta nana asemi wa se ye niwo sem so yanka hwan ene beka mani awukra yo ahwefo medam aseme de nchia kese Bema Nana Bema TV sa mesra ma ahwefo nyina monhye na mon subscribe na monhye ma wo bia enya bi frɛ wo nua na obia metena se no ayo se na bi ma bo eti yenkotie mpani nsam ene nsam kese mo abunya adaage tena Nana Bema TV mo hweye no mesra onyankopon twedi ampo na wode ne nkwa ede mawo wa abunya adaage tena se hweye no mesra asase yampo nyina moa ene abosomaduasa abosompem abosomaduasa asio ni suma abrafo awodo se de adawa kuma so kura wonya mfra me no wo mo nya mawo adofia bia ne na Bema kenten abrewe jata Elias Red Bob menono ayuko oba mia menono me kyerensam mi tufo na ma kyerensam de ebretie nane bretie oba nana say nana yesi emfamo enso hwa na wase yede ebo asam na mama melt amen amafo aya me say efiensamfo so kra ba ha ne me bekasa nra eti mo ba ya na wasa metimani mu so na me de mamu Afia schwarzenegger wo hia futuo samum akwala ni hia futuo
pa eti mesra ne maame ne papa mo ene na busua se no obi oben no obi a oben ne nanfofo se wunya sika wi a ya si abodwe se ku he beto ani ntowi no correct enunti se wunya sika enkyere se wo ye pani chen wo bia ewo ufie eti mu amu nhwe ni sika so mu ntulefo samu wo mun kasancha akwala no na sabidi Afia ye no wagu asanteman ni mu ase sa na no otumfo se etu abebio katachie wadawroma wona wote krawe ne brawe nwoma so King Solomon be me na piao mi bo mi mu ase chiawo wan kasa wo de hye ene sumankwa ahene nana okutwala sio asabre kujai nana piao sumankwa ahene wa wini o police yire me chiawo mi bo mi mu ase chiawo mi wi amachia no adu bia se hene nana wogu ahia nana brikran ogu ahia ono no abebio odi kan no wasaba wonu dia de odi kan nana brikran ogu ahia wono no ogu ahia ndaka obekire yemu ogu ahia me kire omukura ne enti no wonu dia wonu no odi kan nana brikran wo Bema ohene young boy wono ne hu so fe nana piao badawroma krora na machia na akuadwum no adu bia se hima awahima fefe so ebomi mu asechia wadawroma say ye hwe wo de a na ne awo keka nyina na obia ni ho obeje ho achiye ye hwe wa ho ofie yi a na wo ka ohene na ato oheme mendiri ye so obia wo hwe obia ni ho obeje achiye sanse ye wa busua bi wo ha ohunu ba ko a wo hu na pen sa me yo de hye enu ntinu me kasa de hye kasa pa me kasa bu masante mai mi bu otumfo se tutu mi gu mi hu anim ase oyeko oba magu ayekofo nyina ahemfo anim ase so nim sa sante ma de yen ayekofo de a etu oyeko oba de wa hunu kasa na yatete ye ifie ayekofo yatete ye yenyen akwala no ne maame ma nani nko ne ho opre na ugiri yesa samre ne nana me maame ana ne nana bi betimi akara sen ene ye nipa nyeska na se ebro bibia so what me akasa me se me sadia mitie okasa me dafom te sa akwala na mitie nene se na wo se wo yetete o ba nipa bi wo ho a wo musuri wo mu ban no enti wo mu tete no na akwala ni hia mpaibo ukasa akwala de oye nyina nani a akwala no hia mpaibo e wo sa busia no busia pani nani efie mpanifo tete akwala no ene de asesika no edie bia o yo say akwala nya ska omu pani Mr. Senchire mu kro mu ma yenya aso SK bonsumo ane life mo ne wan bubodi wa mu kra mi yenya aso despite wa mu mi yenya aso Dr. Watin wa mu nyina mi yenya aso ya wo ma bi wo so a wo mu anya sika nya enso ya ante wo mu nka wo ne ma boni ya tete no ye wo suba bi wo ho a ya tete wa wuntimi nie chese awasi ya tete no akra no hia tete ye wo hia futuo wonu obeye obi awiase eti anse nipa suro no na manfo odina sa me hwe social media ne edina tam sa na mensunu hu ete efisa dia akola yiye e wo se wo hunu se ne ma enketwa no ene be chia soka yes enkwala ne be chia dia abaye yiye soka yasi ada ubetu nsuo ubetu buo etwa suo frawo no nyasa ada na mpofri ebesi wo ti ebretue de bia me ka kire wo se wudi pe na se wo bo ebuo mu a busa wo sekan wudi pe na bobuo mu a busa wo sekan na buo de be da kwhye pe yo buo ntimi kwhye pe mu enti antale sekan no ho a wan wo horo so na da fam na di twa ebuo bekom eti sa wudi pe na sa wo bobuo ma busa wo sekan kan no ade pe mu no sa kolesi so na de wo ye no wo huna kire busa ni fie busa fie fisa kola no wo tududo
That's a fear and entity here, and I want not for ever crabby walk a fear to tin and so I mattered here. Once a mammy who was running about to me cannibasum. And yeah, no correct. Aha, what to me cannibasum. Now, yeah, fear, dear. Maybe Papa no or your old police or your police ni. Now, what one a baby or why I know so do. Baby, I would be watching in summer. About one and Papa's way, Crocroatia. It is our shiny theatre. Now, so soon one now could Jimia of Dober to standard. Baby, walk. I'm a wow, Sumajo. I'm a wow, Sumajo. Swahu, Eti Mestre said, Abusiano and Titino. Abusiano Titia Colano, Acolano, a year for two, Sikaben. Nana, what Roma, we a counselor. Ah, our remoon some dear, met me up casse. A santimantem had ye, would be a bayer, so they said your auntie won't come and walk at it. Say, or baby, and the bear may be a da, a ye, Susu a sumadia, Tino Kiram Pong, Boborba, Dimono, in the Panqua, dear, you see, the same what dear baby, I won't me know. This will be a poda, say no cress and no crack, now the moon sem a babble thing. What ya, why a penny, yea, and I count. Break to a dear messer when he said, Afia schwarzenegger and walk solid. Made a mean to me, and I saw on your bosom. So I quite solid dear, the soften tunifor. Well, or cabosom force away. Oh, a cobblesome shank one yes, out. Sir, Dabby, bosom back, see what cool. On to me, your way, Wabosum fear. I guess all your way, and I was solid them. Now, so open Quasia, some are solid them when I walk. And Quasia, some near Jimmy, some name was some. I solid them when I walk. And why put your foot to a foot to a banner with you. Chop one in this care benty. So for to me, Cassica near some. So for none or that, and I solid back. And I was stand on your position, was solid. You had your was scout to me your position of Sumfie. I had your position, yet Chano Crano. Ya chanu kura wo be fa so a wo be nya nkwa wo be tena se ache what yes charity begin at home or brasha se free fie e dia na ba wiase ye bretway e dia na ba wiase this am one mpanimfo ya nyame mo mlantie ni mo maba we ana bo betimi aka ana ma na mo tete mo ho woni ba ma ada wadi usu wadi ni bi wo hu aba edi ebiem asa ya na enye ni wuma ma no na bia mu yo mo agen se mema no na ye ni wuma wo oba enkade ni wukra yo oba ba ma de hwe nya ne fele eti wupa ba bia ni wupa no a eyo oba na se e kan se na nsan de si waye no kofa we kakra bae oba no ko video ade no de ba bonten e na Afia schwarzenegger so de abeto so mi ni se asa de ana me se amani ni ntete ya wo hwa mi ameti wanum ya wo yuko obo de hye ba tese me ni ba ma beda betwa beto abonten mi fie ho ya ma mi si fie ho biem efie ho be no wanyina na bechi wato foma buo ansa na mranti aba ansa na enkokorafo aba na ebu sa bro ya be ye nipa biem Daddy. Etu amu ni ntete ye wo fie. Sa woni nada. Ana ne ho ba no wateta meboa. Ana wo no oka. Ana ade abetu social media. Na sa de no ebetimi asi. Yos media me baby amadrei. Do namu nsem e ma bonten. Ena me ne mo san edi nkomo ai programs bibiri. Mo di awaresem bibiri amati bi. Me ntie so baby ne be ma bi eso akoda. Ama Bema no said it watetanda. No free na no say. Eno na me pesa mi tumi nua ba. Afia schwarzenegger ne fo se. Asem we ya wo be kan ye no. Chema wuntumi no. Se wonye obi a wo bu ne ho a, obeba be gina bonte aka kire se ne na wo twenye. Ti na otetan ye. Eti na me teta. Efi se nipa bi ato atechemu a. Wotiam so obi meyi no eti wotiam a wanya agefo no ena ode twe eti woba so kasa ba ma diu no woteta wobeka kire wo se de ntia no woteta no na wata atechem
wato afro aha nti wo so check wo na no dia nko be ye dan wa wo si wodi wa wo tetan ye no wa ma ovia se me di wo manta wo si wasi wa aniu eno abobodua na wonim se ba amamre mu a de chema wontumi ye na ne na yi obuo e kire se chema wontumi ya tete no na nani abie minka bi ma no no kra so ahade enim se media me tan no kra me ntan ayi wo dibra ne wa ayi efisa wo star kra to no ne star chama wontimi asante regional minister megwa chairman Emma MPP ayo ya respectable man megwa enti no sa wotimi kwofo oba said ne koda na wasam beto abonten a kontoa na pe na homa ehye ne kon na yebede medi no ane mane che enenam ane ni bi na wonne no na yebede hunu se eye no kura na se eye no kura da bi na se chama wontimi edi Afia schwarzenegger Afia enya ne nsansam ya wo didi atam ne niema a oye oba kama oye oba ne ho ofe kama meboa wo njan oye oba kama etichem oba tietia kama obetimi aprempa so kama Afia dua na wo boye no ye mo sa adua sa enkwase adua na wo boye no enti wo sa gama nche wo chini de dua se gama nche tie mi dia awoso be bi owo bi okopani chini de dua asa santimantam ha so betimi a chini de dua na se de nya ha na obo no so ogina ya santimam ha na bo ne dia ki a kire ne se otumfo se tutu wo wa amamle wo na mamle wo ne mla yenya konfo aye wo mata na konfo aye wo ye wo ye mla mudidi masofo nkwasiafo achi etutum nkwasiafo a ebinom na mo asofo na bi ye good ebi ya papa ebi suwa simi ebi di sika odi won ye so beba obenya sika nko a ene hia no mesra wo mo se ebra na soso o mutu o masole mani bifo won hwani sika wo ma anya ade bia no amanfo be ye mo yes ni pa no dodo no aso dem do muko na se Afia schwarzenegger wa ye sofo debi oba mpa ya okasa anya sofu we ya anya sofu we ya na ada no asamba a unfre sofu no na unfa sofu no modua ada na unfre sofu no na nkofa bible modua na ya ni akonfo ya mudi atam ya akom nkwasi akom na bobo nkwasi adia ibie bibusaw sesi akobusa obeka so ye kristoni nga na obekira sori a wokokra so ahu etino se wo sofu a akolebo wa sole no uhu ani papa wogu uhu ani maase free say wantimi antu ne fuyiye Sunday school ni niema otiti ni hia onya sa the American what ase na so ahu eti say begins at home sa obrasha sia ni free fie free say akwalai edua no na wa no kra wa hunu dua ne bo Bema na amfa ama bontin say wa bediw anaso ne wada me pese Afia schwarzenegger no wo hwe we na ontie ne yie enti dia no wa na ohwemu asa na watwena no the American say Bema ne na nya Bema ne na ba bontin say wadiw wona ba bontin be kan say Bema na diw odiwa na ne ho ba na oteta twe me boa ena obi so abeka say da bi won de okon amacha ama na enye no ena me ka say enti wa na abeka wasem ana aba social media eni afre chema ebusa ne se Afia hwa se wodiwa na woteta po na se wono opu ne ho a won pese obi beti na no nti no se mini no enka watwa ne tia yes chairman I salute you watwa ne tia se akuapim polo yi ne wo kire ne ba ne ade ne tumu a de obeye gina won makasa asem we wa bontin wagu Ghana ni mase de no bi ate na brotira Ghana fo me wagu Ghana chasa kwale kura so ya santini no wagu asante mani mase wahu efise ono wo mu obia wo mu nipa bia wasasi so obegu di esi nwuram na onim ni di atoso mienu wose mo keka Ghana fo mo keka se kraman adi no ono so kraman adi emi no ti mo am bekeka sa ansem ni nyina no moso da krama di ni me na no ho madam fo no minimum one ne kraman asem
Media the American said, the Canadian some family home, cancer on a yana buffo, and what can be child, some when I'm a brother, and what I can on so Babeka. Now the American cancer said, if we are say, Sabodeni, Ebe you won't to ma, I will die and found one say Ninachi, and your band never told me to the movie. What do you say dinner chum when you are madam? If you say where I came over, be you at them. On what would ya and Wahuma? So we are comfort, so we are suffer, so we are healing, so you obey you at them. The branson, the brabson. Aye, be a won't fit yourself on a way. Hey, what to go about about so? One more no one would dear no. One more woman in Monsieur, then I no car where we will be our car. One for not a trial. Or be our trial. They said, I am one when you saw. Sawuba poor be na se wumi shawa na poor be fa no wadwene me wo ka chem so hia me na babu me na fa bua se me boto anaseka wo hia me a we say wo na me de si wani pa na wakoto na mato aso so abo eti e babu obi a ye nka nkire no edua e babu obi dua ye mo na mane ena dua ne so bo a ye fa wonsa bonkum ana kasa kire bosom no na hade atokosia enya duma wagu asase ne kura ni ma se wa fa bu ama no dabi suahu ya beku obi e bona mane dabi na bia da no anya na kunu e bia ne dua na nya na fa ya ba eti wono ano de mi hunu ni sa ni wuo ena o de eti dua na benya no se dua ne timi ya adwuma wa santemam adia enkramam e benya no efri se papa ni di wo no anfa meto abonten wadi munyina madi mu ho obi aho aba obi ate ne ba bi se ye no kresa ya no kresa wadi wa wanfa ma abonten wona abeka se wadi wu na woteta pe anu osi woni wusa akobo ni bia ye de eti wonu atwa ayamna de akekere ne ho ti na meka so oni futufo so futufo no kosusu hu kire na obeka se jai ehun hia me obobo mama na eka yo se so na akoka so wadi wu ana ase han wonu wati ni ba bi eti wonu so betimi abodi akire se enyame na me be beka abontin so madiwu ana wa na obeka ye edimidin ba mu ana me so meka se da bia wo sunsuo ni ku so wotia wo so chama betimi abona anu mo benya abaya ne ntem so awu na dia me pesa me ka kire enipa ye wo wiase me mu na se dabi minyanwie ho kra asantema ye buye ho nokre asantema ye buye ho eti sabu frasante na munyinya musika na tumu se ebo modamo a munwu asantema ye ni ase dia waye kuna nanu ani ma ase fi se na nanu mu de omu gya bre na gya asantema esi wono mu se ye kuma si ha eno teki sa ahye na eko be hu se kuro bi to aso sa kuro no enipa tim a wo mu nim nyansa o mu nyina nim nyansa fi se wo se wo ye braga eti wo mfele hwe udi atam wo ya de wo pe na ya da na asam ya wo ya braga asam nya ne ya dabi obi kan no reply no eti sa wo sam be bodua de a agro na wudie no nim agro na wudie no awo so obi che na agro na wudie no wonya aduabo we kan wa mahu ni duabo me yensa we kan wa mahu ni duabo be ya me yensa ni nyina wo ba ai aya de oba bo ni kumase abosoma ni prensa no aya de oba bo ni kumase so oboba so ya ti wade me de woni ne chairman asem enfa me ho de mu odi wo wani no enfa me ho na me de me no kura mu busa me America ne se obeya nwuna wonya nwum obeya hia wonya hye oba ebedrum rebi no aye mmre Afia bedroom rebi no aye mmre obaba abrewa sa mere wo ha twetwen wo sisi wo ha wo kura poma ene de wo sika no kura wo ha anya ofe wontimi na wodidi kura anya wo de embe abusa mere wa no wonya nyina didi kura anya wo de sa mere no wo betua no me aya no me nyina so ka ntini ase ada obetubo etwasio frawo no nya sa ada na na mpofene ebeyini wo ankwala no awawo wo maba no wode nkwala ne be fa yawo mu obremu amanehunu mu wo mu na ebetwia wo bone ne soka edi ama wo yasi ni mantimi watete wontuma o ya chesa wo na wo de na wantimi a wo me nya tete wo montuma ai so ahu eti so de kosofu bi so na sofu na anya ohwe bi a wo no wani aduro
onya nyame papa bi no wo som no e na wo de ba konfo bi so no wa muawa enya se wani aduro na konfo de ne se kan wukura nya nkontomle betimi atwa na wontimi ntwa so awo enti aboa bi adidi ko ba bia na som badwo no mesra no na masra na busia se wo munya akola ne kasa kire na anya bia kora wo som bo ma busia no eno kure enya hwe kora no wo som bo ma busia no enti se wutimi tu ne funya ne kasa kire na wuwu no osiewu a ne ho aba mfaso se de ne papa wu ya wo ye na yie no se chama yo kora yie ne bi enti na me se yemfanya no yemfanya no ya se edi ebe na etwie yemfanya no wado ne papa wu ya omo ye ye di sai besa bosumi mienu ne kakra ni me fa ne se bosumi miensa kra ne nan a ana se si amoto ayampia wo social media yi edi sai am stretch man so won kana no ntum se de waka tum wonda wodi se de wawuo no omane nkasa fi se ususo boda ni so an obo aba edua na ebenya wono a ebenya wo mo a ne wo mo ho wono de so se wadi wo na so wadi no wudi no no otapo e no chairman fi so wadi no so o da bi ompa ni muguase e na odi ye na no oteta fi se ye di ayenteta ye enjoy yanta se bia na ye debra ba chairman debroso e dia danko ayama mpamtwe e de so obi ni mo bia nko hobi ne twaya mienu bia na ba akon so ne mienu enti hwedua na obo ya de afia tie me edua na obo ya no se chairman ya anteta e na aso ateta e na nsi wateta eno no mo wudua eno osi wa niwu ne wabodua e benyawo teta e bia na wanta so wadi ukura no anteta ai wadi na wanteta se de wo ka no a eno wabobodua ya e benyawo wati ase ati ase ana se wanu nyu na beka aso wadi wo na beka ase chairman adi wo na akofa ba na wabosu dua enti e benyawo no a piao nana ansana ye no betiti mu no ena ndi ka aka kire wo no ayeko na ansan ya waade oba ena wo mkoda ya okotwa mfonni eba abonten ena we so abetoso mienu oba bi so ba abonten so ne Ghana mampen na kwakoda amen so honsam epagya ya na asateko ade ena Ghana fo ma se ye mfa nyam wonim se bedu ba bi ye besuro se bi kra ye be ka ba mo sanse modi ne be ba abonten a ebe ye ni wusem e de amamema sedam ena ma no biibo ebe ye kakra be ma ebe wa mema ne yemfa nyam esufi bi adum ja no samu sufi bi amusi adum ja ne ni ade ne etala ho ye aha eti atale wona ebo nko no a wanti mi anka hye wona wuyi ya wode koye no eso akatia na munya dimara nye sa ase ya tete no ana mo ma munya hunu hye ebe ye kakra no ma mu ni padua ne betwa betu na tie mu ne atwitwa tete na ana mo ma mi kofie ko busa fie ni ma ware na ye gima wale na we biba ene de wiase adoso wiase na ye kese aye global tina mi se afia e ba no kra ye hia wo bi kra nim wo mu kurum ene waka se ye nkomi kurum ene wonde nyame asese wa anwo oba na onka ne baba no obi eni obetimi awale no obi abesuro aye din bata ne ho eti sa ode bakura akofo oba ewo yen akan mamu ha ti sa me ma wo me ma ya fefefa begu anom no hwan ne meyi omo ho ofe enkwala abrofo ya wo mu nyina maninie ya wo ma ne ba ne papa beto ofie wa abrepo e ma ne maame anti echa no oton wa yi nyina maninie so ahu etika baabi ananka nyame pagya na kono nanka hoye minimu ni po odi akole se ekoto wasemu a se akole ya keke kasa aya na ya memobo obatan ya na unzuru se o mu bedi na tam sa akwala akora no abedi na tam na wo no so abekika ya na me hu metse ya wo gidi yeso se dana koka no Emo se dana koka no nana wa mo so koka no a oba abesoso ebia no okwa ka na oba abesoso na so no nti wa mu ana ayedai ano ni asem no se ukopa adwuma wo se ade adwuma ma wo na hwe ya mo ema no muntie ni yie pa mo fa afia se muntum tirim se oba se ukopa adwuma wo be ma wadi wo a won fa ma wo
And they no correct. So Bema no chimpna on for the Juma mount. What the dinisika? Wakwaka catches on Prano no. Wontumi nkakro bedaka. Enunti na se Bema no chimpna on for the Juma mount. So adwuma ya wenye na kofa wenye na ba yo. Adwuma ya wenye wonya adwuma no a ekwanka so odi na woteta. So eti mesra me. Aha. Se atwa ne kwatie ya yefu. Sa. Na dia ne ye preach fa ho. Yes, ye hu ne se say ye hu ne sa nana. Atwa ne kwatie sa yefu ne boarding. Yes say enye mre ma Bema se obebi na no aka kire oba se open. Ana ne yasesa. Enu nti na se wo fu oba aya ahwe ansa na wafa. Medi ene ma ne che. Ene teta ne nam. Ene nam. Medi no. Enu na ono no wo tete aduane bone ema wo yefunu anadwo a awia wo bo twene ma wo yefunu esa anadwo twene no no omo sa no twene no no omo sa no medi ene ma ne che ye de omo sa akom nye Bible say akom ye nkwasia abrosuma fe nkwasia abosonsom nye yo wo hu sa konfo bi be ya nkwasia asem we ebi ane bi beba na asa ba entimi ma kai busum beku no entimi madda sa konfo ba pa betimi agisa aboni ensem hu bi sei sami ba pa wutimi ye we ya me kasro ka fom so me poison waku ama ba de mi atum wuti megu mebusia ni mu ase abusia na me ba ya mem na nanom atete abato wonom no nya na ba da se na ma me eti mi ba usi so na me wone o si amana mo so aduane wa meto o ma mi ja so no yeni jo ahefo mesram masofo no masofo nketoa no awo mu di sika achi no so wo mu yesra wo mu me nsa gumi nsa yam nkotodwe gu fam wo mu ma futuo ntimi wo ma asole ma no na wo mu nsusu mu wo mani miri sika wo mu ma nsampa ni ntimi wo mu na ye no wo ma wo ba ye na ase no ye cancer mpa kire wo aso do ye counselor nti do otufu dada adai ana cho kwati o ade we ye suma mu asam o anokre boboro bo anu nti na knaman enipa wo fa nipa wa abonte a na wa dwene mu da wa ya chew ena meka enu nti na me se dan pale nche wo mo efri se edie yedi ni dam ade achi asumiye ni mpankwa na etie eti abata abonte a na mabobodam e wo se adem kwa ankafo ko hwe wo mu adwenem ai enipa bi wa hu ni fefefe so na mo wono mo obedress adidi aye bibia so no abodam asie na dwene ne fati what kind of nonsense be that sa oba ni Bema be hia na ba be da bonten brofo dia ya me yakura ni say ye brofi so ka December na meka o na Afia mama kan se dia hin na osa se me nka bia how kind of nonsense is this no ebesa ka December na nka meka na akure ya mama kan ni dia unye bi nka December December medwene ho na maka kam ho yo eti dia me pesa meka and he said, Monso, ya mo mani usa, me amun tufo. Yen de see tufo di aba neka. The money boss wa. Di aba eneka. Ya mun tufu mayen. Na de nya konfo no nko youth no. Omu hia futu. Se chairman, ni dia say yo. We akwala kresia na. Chairman untimi na yesi we di Afia no watata no. Wa gu papa nanim ase. Asante regional chairman pa. Wagu asante fo ye ni ase wagu MPP fo ni ase wagu MPP fo ni ase na wo ma brasam so ahu so obi ansoma ho we dey na we dey mfa party no ono ana call na ade ono ana ko yi se eno cross ono ana ko yi ni sisi da tina na wotufo awie now there be dia make catch asante man say imesra wo mo nkonkosua afoforo ade me da me man na meka wo man ya mamre me man ya mamre na meka enyu obi die na meka me man ya mamre ne na yede ne na sede na meka se yen asantefo no ye ti wade e bom ye tete yen ye nyan yen
Yenya asantefo no yetete yen ne yenya yen eti mesram wo mu kokoto wo mu stray queen ne wo mu bloggers ne die ma wo mu kasa wo mu kakasa ho tie ene opekro mu kan brofo ne nkasa bi o me asa ani oni wo kan brofo e be kasa liberia ni na so di asante kasa so asante ni ba kaniba ankasa because akola no ye kaniba nani papa ya brepo ahemfuru ayini bia wo ye kaniba wodi bonkum tukosia ti wade e boman what is asante memu a what is obi bodi ade bonkum to dabi na ye fanti akra na ye de wo chekotia san yam enhia ofre nyina ofra asante nsio ka wo so ofre nkransuo etikoti no wono atwa odi be sound wono ade sha wono ani yam na dia mi kan won fanya no ya ani atam didie na mishini madache na mo mema so yemfa nyemo sanse e asante fo ma no mesramo muma obuo ni ani die emra ye na omumu ya na asante man de ya gidi man bia ni wono na mamle fesa asante man da mugu ye ni manse ene oba be dress na ne tomada abonten sefe oba be dress na ne funumada abonten na ya asinwi igu ho na ya asinwi igu ho na ne nufu gu ho na wuwie na nufue ya pompia ni atinkuta afa ho ena ya hyen nyame ampata na huri yesu a pe waka apai betefui so ajo madam Roma mema na mukoti ewu no mema na mukoti ayemle wo de boss ana wo da ya kote dindi edro no me dia ba na be ma kenten me se me de kote dindi edro na ba we de wudi gu wanum na wo sansi oguso a wonde wa na ye aduma ba ma kwati ma ayemle mem wodi wa na watata minutes ejina so a wo yire ba betena hall mesra mo mumra emanu a mo hu bon santi wo mo ho no me di aduraba emana wo de ba ma hunu wa won fa wo nya hwe no wodi wi anu abo galawe mema na sancheck aduro na wa ha wo pesa wa seche wo twa na kote ani di akire wada Roma mema na ba mema ba ma du no atwa okuruse eti mesremu a mumra na montra sanwindwini biem awo na wo pe akwantio stroke na ha wo sunsuma wale we ya bibi enye yie wo laka say promise and fail pra na na be ma kenten wo me ma wadro ma wonto me ko India me di nura ba be dwale ne dibi na wahunu nyansa why madam Roma nana obi hwe a obebusa se efa hen e na wo mi wakuma se Kenya ase adwumam kinkan se Gawo Junction bra wo de wuduru Kenya ase afreme mema card wa ba me fie ha straight ama wo ho ato na bra be ya mommom hu ban mutu kwan no magya hokosa won kwa wo ya adwuma enyeye nukunu be fa na ho pere mi kunu be fa mi akwa abrochiro obefa wuduru anu okohye wo yawo wo kodiwani esu bo ho ban eje wo samena eje wo niema ka kwa ye no obeso aso ahima ema ye hima moma ya hima ye no enka ho na mabi wateti mudodo bra obi do ka no osi wontwia wo dia bra menchichire no wono mensi makomfa no ma na ho hyehye no fampane yango wono am wono ehunu se wodu obi ka e wo se wutwia obi di asam to so na wonti ase a wo dia freme shire ni nyansa e ma no me dia menya boni o papa nko na me di akire Afia sesa na me do wate arefo Open my number. Aye. My number dia wo pe ha ho 0540 350455 0207 42 1837 numbers 3 ni nyina wo frame me a wo benya 0205 09 39 09 brana be market wo afutuo na wohia awo na wo pe akwantio na wo pe wo ka wo de ya adwuma na agina ba ma hunwa wo fa ba ko a wo fa obiem nipa ni wo so de obeye bi anya nipa fe wo kunu mpa wani mahwe wo yiri mpa wani mahwe wo kotisha wo enye ba ma de wo so okoti mu yeduru na wo di oba mo betena hall bra
kwatekase draw on mo ba ma wo se usisim e ma koko nyi wo kwatemo so koko akwasi koko se kofi koko enipa abrɛw eti ma koko nyi wo kwatemo so kwatia no wa wo de nyame na de ma wo bra me ma waduro ma kwati munya den woni moja abra ma ho ntso ama ho atso wate so awie waka ni nyina ma wie bibia live piao mia me no piao red bulb wa no piao ahefo na ye kai mo se ye so koto se aboa bi esi unua so a ka chen se aboa so ye so enka se so ne so san se ofiri no so a obeba so ensem ni nyina na the market waka no enim se wodie wom menso me die wom obi a wo hwe ye bia wodie wom ni titru ye nua no ma emema so na se ye nka se nsofin bia dumja san se de obedua ne no ochina obetwa ebia wo ye wadwen se wodi sie bia wo yere ana wukuna na bibia te sa won se ne apie ababonte koso ana hwe subscribe na share ema wo nua bi yeda mo ase ye besa hia da fufuro enso ebio